some so you say so no ba abrane ehwe o musi no ka o madam famebo ana tu ko okay I said it's honey after okay I was my brother I had on okay all move okay so my brother be up baby and the darling say that me chairman you na ba ko kan ba say we need to compare they say me you come for you because any answer apart from what we are boss we are convoking to be back around boss no back around ham crown oh you can say we be so your boss no ba wa unua no ba but so me mama mre ne ya kire me say it will be jina he no wa kire unua boss no na peso na omo wo de mo na akopo ma omo abi na wa abonten nti chia omo wa he go nyese chiri tire ura de ni obi ku sasa ene said na de bibi wo mo e security fa na bibi en won me security ma say afan fi na boso mema boso mama mre am call ye e ma me na me disu afan fi wo mo apa wo mo e tan fa ma wo mo say bibi you tana o option eno na kwa say you ba so e dey na wudi nti boso mo say the man sana the more na ye dey man na wo dey eba na won so odi na bi dia nti wo so mo ba ha no mo kire wa dia so na meta e ka ta no the more na ye twema no ni bo odi ni ye kasa na wo dey wo wo jima na ammo nti na ma di dia e say pa o oh one very dear but my kasa dia am fast meeting from money akoko tuntu papa we serve you better. Arafo nkomo pakasa mfonyini eso enie ye ne yesomo wa amamre amane ahintuo ahinsie nananom akomfo dwumadie ye ne omo so edi mpentenkwa ye bowura afahya ahodo ase adwabo chinchinche akese ne nyina ase ekofa de edi kan de edi tie de edi hwe ede ebremo onno ya subscribe a na wa share na wa like na aboa ama dwumadi a ye die no etimi aye kama ebi ana wonso oye mochreman anasa wo dedafu ana wo ye taxi driver ana wo story bi anasa amanye bi a wakom no ehu ebura adwene nti ase so a obetumi afa ye number no e wo screen ani na yafa ene wadikaso bom na yaba wo nchen ene wabeche na afofo nso etimi afa mu aba enkomopa kasamfonyini ye ne yesomwo e wo lokretrodo ekwan so radar for nkomopa kasamfonyini eso eniye mamu nyina mu akwaba ananso ya dafofo soro ne otwede ampokwa me ene nananom ede adom yei orofo yeputupuru nsrahwe a yede eko yen akomfo aye na omadi kasubom ewo nkomopa kasamfonyini so no ene edru nana kwadwa adu se nana broda so amfa mfiribofo ne komfo enka benhyem yese yeto na ofie ni akohwe na hanom abosom a ode wonum di dwuma eboa ma nipa yi edie ni nkoso otimi ba wonum abrabom nokre se wonum ewo bibia wonum de boa nipa anase ombetena kasamfonyini yiso a eye numdwa bi ekeke kame hoe ni nyina mu anan enwura nana adu sei na bosomfie ho ni enko ho nsrahwe emfa de edi kan de edi tie de edi hwe emfa emrew onyo ya onse da bia meka o subscribe na wo share na wo like a eboa me adwumadi a yesom wo ewa amamre amane nananom tete atempon ene nokretrodo kwanso no etimi aye kama wonim se wo somfo sunsumu IGPMC rapture de dine ba bia ho hye ene da bia mebo anan ede wo ewura kame ho ne nyina yenko enkohwe de ekoso ewo nana broda nana kwajo adusei one na bosom niasa wonom efie eho se mekan ya na mebo a ya bedru epono na no na ohwe gate na eye white pa esoro ho ye kwaku abrante na esoro ho ba bi nso ye esoro tano kwadwo. Okay, welcome to Amfamfree Bofo's residence. Ene yemunwramwe ase won so akurugumu osi bi nso egu ho na tega bi nso gu kwana mu ho kakra. Afi ye nyina ye mu anan. Yenwuram na yenkohwe de etuyam mu.
Wow. Orofo, yanya wura mawie. Okay, na na adu sɛ na ɔno nso ahohom so agye ne fugu a wɔte wankɔ no. Yɛmmɔ mpire na afei nsrahwɛ no wɔmfa yɛn nwura mu na yɛntoa ɛyɛ dwumadie ne so. Nana akɔ aba. Na apono mu ɛte sɛn. Daroma yɛho ɛyɛ. We die anɔpa yɛbɛfu mu. Nkɔmɔ pa kasa mfonyini yɛwɔ putupuru nhyiamudie bi a yɛde ɛba yɛn akɔmfo a yɛne mu di kaso bom ɛwɔ yaso yɛ. Pɛsɛ ya na yɛde yɛn kuro twɛresi ɛbɛhwɛ dwumadie ɛne ɔsom ahohare nɔkoredrodo a mode ɛsom yɛn ahwɛfoɔ. Na mepie yɛwɔ gate na no sɛdeɛ wasi akyerɛkyerɛ abosom ne din agu hɔ no. Na medwen sɛ obosom panye de asuta no kwadwo. Ne mmom amfa mfiri no mmom na ɛsɛ yɛatwerɛ ne kɛseɛ paa. Secret na ɛne sɛ. The woman said oboa obi. Okay. Oni pakro ni ososo gate ne akona kese Okay. Ti oha no ma na ehun se nipa no aye se odi be chebosom de bi anso bosom bo se yenye gate nto eho no se be ya ura ha no ma bisafo no o me ya bisa o gine kire o be ya bisa ya ma akwa ma ura. Okay. Tina ma na ye be che no ti hu as de nti bosom ni nti de bosom ni ya ma no entia ma no ya ma ni de ne ye kese akom ene enkyeremu na ba bi a woti a wato asenkoni akyehia ɛha ɛyɛ bia yɛ bɛ aha ne ye ba bi bisafo ba omotena. Okay. Se bia obi ba bosom no ho a ha na aba wote. Wow. Na ayese obi sorry dance. Say the akom no won say mu apagya into high level. We ne de kakra. Na we de me to mani ma hu say edua bi si ho a waye ese kakra wo ho. Ye mu anan na ye nduru ho na menkwaje eho soso enkyeremu de ewo ho a eboa odwumadie no. Okay. Yo sa wo hwa hanum na beka say ye friend no omane. Okay. Omane. Okay. Oye adwuma bibi ye sirim e ku firi sirim. Okay. Omane eno no. Me de bibi no wodi. Okay. Na kwadu nso ye omane kwadu. Na sense sense bura e de bi sen ho. Okay. Sense na buru kan beba no me fiti prekopa nwe. Okay. E se mdi kan mo no edibi. Sen ma wo mo ansa na ye tebosom no ho no. Yesoso ye de bi aka ya no. Okay. Na kobase wo ma wonum bi na wo de bi koka wano a sunsuanso obene sunsuanso wo so se me mfa mo na me de bi kama no either say omo be kire me kire na ye be kire na yare. Okay. Anasi be omo be si medwuma no ye de ekwan. Okay. Na yenhwe bosom omane ya wo se adwuma bebre na otimi eye ofri esremu ton esremu kroben ena ofri so no kwa na mamre ene na mane ene sen. Esim baby ofiri na ewa ba wa no dru asa ato aso. Okay. So obi anso nsamfo ankwa ohunu ho. Okay. Nti no ni dwumade bebrebe no wodi sefa sisi kasem ahobambo akwantu nkrata asem. Wow. Aha nti ono se bi ade bi adwuma pa be ma no na pese onkoye ne ntem a osi bo no hu se risk bi si ede gugugugu ni nchen fa hu se wakwa banti anu bi de ba e fan so ye ono pay 8 pm. Okay. Na de amano amana kokko. Wow. Ombo kire nkoko mienu a na fufu ene bi a kala fufure kan ho. Okay. Na de aman fanta na drinks na de sisi ho. Wow. Na de aman. Na chese o de 8 pm na amix. Aha. De esrim ni ono o de akoye wadwuma ne ntantem e de aman. Na gallon we nso. Oye nsu. Okay. Etini okọ ho no mo a omo sesa ne nsu ne de emma nti afi bia no ekwa na makoye amamre na masasa ebi di apa. Wow. Obi ba nso so amitimi hwie bi de man se bia wadwuma sem. Okay. Ebi a wo store, wo bi company. Okay. Ani bia oni obi kura na ye adwuma. Ba be se nipa kro no mpa wa asem anase bi bisa ba ye amamre no ni ya hwie nsu ni bi. E de amount. Okay. Na ba wo mamri bo medical aye no wa ha. E de amount ansa na me de nsu no ama na ma kire wo ho akwan a wo kwa so obeye. Okay. Na apo. Okay. Na we de ye nsebre. Ma hu se akwere bi enso si a kasapreko to snap to atwere ho a kuku bi siso a ahwewa bi nso butu so sa ono nso ye frɛ ne sen eno nso me nkola na me ye o makom no omo asuo no. Okay. Omo ekom no ti wo be ya akom a ye obiri bi abosom be mo akosa wo asuo na ye de aba na ya ye ni gina ye de ama no wa ha. For the meantime na wunya nkoye no ti fast wo pese obobosom no so mpa na bosom no
kasa akwala no the more na wabegyina ho na wo kasa no adesua Okay. no nso so hu se next time okwa ono nso so ebe na asu na yeden aben no mo Wow. Just wo ntiase mu no wo akomtete a wo se yekosa wo nsuo ni bibegyina na wo hya ase just ye kire wo nyina na wo di sua kɔ obo onzo na ebi efie bosum tete bosum na esi hɔ dada yentimi kokokuru bosum na mfiri hɔ emfa mma nti no ba se bi adin a asa akwala oda akom na se sa komfo ade wobenya asuo bi a ono de no ho beba ba eba beka wo abosom no ye de eho nti yekosa nsuo na ye de abeye edi ama okay nti na we de ma memisa ekoba se wo no mo kwa we no de be mo makɔ ana ebeka aha omo eduru so omo kwa ya o mamra meye okay meye edi ama wo mo na metutu edi ama wo mo de kɔ meye ama mo de akosi omo suo no ho ma kyerɛ suo na wie no na we nso si ho to bi bakura na o yare a osabi mana otimi dware ma no ho eto no ana nkasa yem sɛ wa kyerɛ suo na wie no na suo no sabi we nipa se te sɛ ye na wo kɔ kyerɛ na sunsum ye de ne besi ya awam okay akwai se etwa kasa bosum twa akwai se me fun ye kura me se man fa credit egu so amenye kɔ okay so ata se obi amfrɛ me ana se man fa chepa nhyemu a mintimi nye kɔ ma ne ne de enyi nti ye be kuri bosum ne da se ya awam bosum ne be kyerɛ se de open ya ɔte ya awam ana bi ɔte koram ana ɔte kukum ana ɔte wiem ti bere no so na akora na ekwa bosum no ibisa no na ɔkyerɛ wi a ye nnuru no nubina ye bosum no be kyerɛ na so ma bosum na be kyerɛ aka ho ye de etim akora na suo no ama na ne ya ne wɔ ya awam a ɔmota soa no na ebitimi tena ayi kukum sɛ de wona wo kɛ nsuo no bi wɔ no mo bo obitimi aka sɛ me kwa mempɛ etwa bia ba bia monye ni momfa monsa ma asuo na monye de momfa nkosuo na monkyerɛ ho amamre na akora no sɔre a onyim wapaye nyɛ de emame so far nkola dodo sɛ na mienu we ye be ma ne de no apatratom ne mom sobo asuo mom sobo ne apatratom just mom sobo ani apatratom just o patrepe wo betomu okay na we nso so ye asuo oda akora nso sa akombo aboduro oba no okay bri konfa no cheboso ye ne onya akoda asa wow won so ye oba ne de okay ana yeguso na me tu mani tentene so mo se waduadua nnuro bebre ewo ha we de obeto bo na ani die kwan so wabɔ aduro bi adin akyerɛ me na dwumadie kakra etimi ye no o de akyerɛ me na ansa na no ba bi abuta yisie eno aye de ya ye de dade bi esi ho sa ba bi abuta yisie no ginaye ne yahye ye de me ba foforo no ginaye abosom di kan me master ne di kan be ye ma me bosom no eno no nti ba foforo so na me dane dua me ye bibia ye de ewo so nti eno no ye nima bi a keka bo mo keka bo na ye de awura efom na sunsum no atena efidua ma nti sunsum no si na obo odi kan si so nsa na wawura de pia and yenkon hahame ya wadua na wa hakurukuwa de di kan de ekura na eka na ma bebebe obi betimi aba bibia ma hakwa ne kwa na ha no bese na me ma no bobobo aduro ne no ni bi etu ebo no ma wa afibia na aduro a saatam na mato ha nyina wo anaboso no gina ho ya bisa sɛ da maye aha no emuno no mu no ita afibia na aduro kwa na nka efifiri wa ha but ne na yesa aduro bo na yebobo aduro na de yempe sɛ ne omo papa yesi yense nhyia se kenti no omo ya na yabo na aduro we ye confirm ti kro so obi ba ha no mo kra no a ya we bi wo no mo a ehia ma emergency sɛ e so ɔte sɛ aduro bi de ma na na yate na ye de ama no for emergency we no ya de titiri mienu be na esa boso ma me we say sa ko esi obi wo no ma oba a bi osemabu mi nsa saa emma so mabu mi say ntwa obu ni say ntwa da no ye wo otete ahaban na wape e kan say shiri ope shiri na wo de afra na wape mako ohima insect so mkan say ntenten ano me nsa bi na odi aguso na wanu na wo no enu abi nso sa betete na odi akekadura tum na odi asa ti se de akura na ebetwa pia na de wabu akusu yi nso ana we nso friend pia de mo de kom ni bia ni din no dro ni din mo friend pia nso ye na ma bibiribi eno bibibi bo no mo bi kura boso mo kura obi kura timi te e de so
na bosom so Okay. but bosom mpe no nkyese kwete so but obi wo no ma na bosom ne pe Okay. ana boy si fie so a eboa bosom no eti konfo bi akwa nka menya kwa nka waduadua bi e wo wabosom fie We de obi be bisa se nwura de e ba ne sen na aboa bosom. de nti eboa bosom ne se ya de ebusum ja Okay. so what say me kwa akom tete na e kire me no Yeah. yesi bosom kwa se konfo ebi si ofie bosom ne epia enu kwa na sometimes o de efa so de ye de e de pie Okay. nti ya de a me ma ha se empa ha e hyese de ekropesi kwa na hyese de kwa mo ba bi a enwunu ba bi a me duadua bi na ono so kwa sa ha we ni pro mframa fa na ye pro no ba bi e be pro akoduru bi a na ofifi e wo ho ono pia no ye adwuma pa ye adwuma na bebe so ye nsanso no ye de ye de hye wa na wudwu ho no nsanso no na we de no so be pe de wo abusum fie no so ye de bosum no ho adwuma okay bosum no timi ba be kire so mo nko pen nsanso no mo fa ntwime ana bia mo pen nsanso mo ka hye fansi mi so mo fa mi nsi so ne ade chese what nsanso no so na we wo fum na obede de achew entra sanity okay tina man nsanso so wo hanu nkwa bibiri abubu amanfo kwa tim betwitwa bi ko me nkopɛ hwɛ na ma metimi ho na se metu manima hu se aboa moje bi a mo yiyi ho fitafita wo ho bosum no yekum aboa bi ama no a te se wodwan na ntwie eno na wodi bosum essence wodi ma woyi aboa no wi wakum aboa no wi na ha no na bodwe no woyi bo first kwa na yi ni ti na bosum ka se da bi yenyi na ha no na yemfa ensensen na chi obebi mo bedru ba bi no betima be kire wade se bia mo mpa aboa we ese na mo mpe na ayiri na mo mfa nya ade mfa nya ma nya afili bi nipa no koto aboa na kese ne de abansa na be yes na se be yi ni bi ne de aba ben abansa na esensen bosum na chi a dem se ma obi akwa ba ha no hu se da bosum no o konkoden ti bosum no so tuna nu ohwe a we kura se ye so te ana ebi film te o se me sa akopa adwuma bre akwala no na akomfo no na nsan hye mu kena okay na bosum be dan na sa nyoma no na ha na first na me ye adwuma fa mfiri ni abosum abrafo ni na ha na no mo ana na esuo ni so wa ha ba na esuo ni dan ni okay nti na me se esuo no mpe bodom ni aponche no na o ye se da bi ni minyi ni mfiri ho na minsi dan ma omo da bi foforo na ma yi se de akomfo wafo no na dem je se bosum dada de o sa akola no ba dem na se bosum no kompapre no wa hu no na onso de wode na kompapre but of nkomo paka samfonyini na wani guso waso guso wo hwe na wutie ebie no bomode se wo nyo yenko ade a wo be subscribe to channel no wo be share na afi wa piapia so e de ama afoforo eho dwuma so a yeguso a ye di sunsun IGPMC rapture miguso ene nana kwadwa adu sei amfa mfiri komfo asuo tano kwadwa komfo abusum nyasa nyina eti eguso etwetwe nkomo ewo nabusum mfi nana me share me nsabonkum so mahu se doso pu na mungu ho a kwabrane etwe nwusie pu no paw wadaroma famebo anan duru ho na na yisi jida ha okay nkotie eno so mu nsem eno se de etie na ha na yamfa mfiri mu abosoma brafo ni nyina ha na omo yede omo okay abosoma brafo ni nyina abosoma brafo bi ababa biara ha na wode no so ena dawo nso ye dan a me ne chiame no ye yimi enu pe na mutimi wura na ba kan ba se wonu watu kokwa bruchi mu nje se me ne mienu pe o kan me ho ye mienu fe se ye miensa na ne wura mu apart from ye no obi anwura mu bi o ye bos o firi o ye konfo ko na firi ba bi bakora no a ya ntwema o bosom no bakora na aha no kora no o nni kwan se ubewura ubegina wo so ye bosom no waba wa unuanom na wa ha but anso me mamamre ne de ya nkyere me sa nti ubegina ha ye na wa kye unuam bosom na apese wo huna omo wo de mo na akopo ma ha omo abi na wa abonten no nti chia omo wa ha ye nya se chinchin kira urade no na eko obebusa se ene se da na de bibi wo mo eye secret fana bibi en ho no eye secret but am fan free na bosom mema bosom amamre no am me call ye no de ma me na wudi so so atase sanity na obebisa se doso po ya nkasa ekuwo sa no wodi wani kaka hwane no de mintim bo mu nyina din kakere nyina meka se bosom abrafo am fan free wo mu atapa wo mu tiamframa wo mu chese bebrebe na ewo mu
na we na di gusu saa na anhwere kura wo mu anhwere na ɛwɔ ya wo mu wono ne nie aha ewo nkyɛn hɔ no okay nti no yo taa na ɔtwe no ɛno na akɔyɛ sɛ nipa asɔre wɔ aduane ewudi nti bosom no sɛ yɛde ma ne saa na de mo na yɛyɛ de ma no no na wɔde adwuma ɛba na wɔn nso wɔde adwuma begya no nti bosom no ba ha no na ɔkyerɛ wade ɔsɛ ma me taa ɛka ho taa no de mo na yɛyɛ twema no no ne yɛ bodi ne yɛ kasa na wɔde kɔyɛ adwuma na yɛde amma wo nti na ma de bia no yɛhwɛ sɛ mpa ɔmo ho ana yɛsɛ anhwere bɔfoɔ na ɔmo sɛ bɔ no mrane bɔfoɔ ba a wɔnhwere boa bɔfoɔ bɛyi ɛna ne ba ne anhwere a ɔno nko asɛ ne din no ɛdɔɔso saa me anhwere de minnim ne papa na minnim sɛ ne maame ba de minnim ani sɛ me ba bi a sɛ biakɔm me fa sɛ mba afie no asɛkɔmfoɔ de wo ba kra sɛ de kra na obi tu anamo ti ba bi a sɛ be me kɔpɛ mmoa no na ɔmo de no kan me ho sɛ ne famra no me fam yɛ adwuma to hwɛ anhwere a wɔno ankasa no die ne wɔkyiri paa wɔ n'abrabɔ oh anhwere die metuma kasa die am fa sɛ mentimi mfa ma ne yakoko tuntum wow apart from akoko tuntum no do be many bi a odi ana sometimes ana snap ya de a ompe ne de kasa preko wow obi on so apetehye but 2 pound onya apetehye ya no ano den ana kasa preko no ana na de man wa ene ne bese wow asa wow obi de comment bi baaye e wo bra ye beje amfamfiri ne ho nsɛm ediku kasamfonyine so wɔsɛ wo bodin bi dawiri saa kuru no ɛhe ne hye dawiri no ɛna no mo bebu sa me nipa no kwa frɛ me ase so frɛ ma na obi kwa na frɛ me na ɔse nana dawiri no unim ho na msi da bi menim ho enti no mebusai mebusai nipa na sɛ mo kan sɛ dawiri no agye sɛ ɔse sɛ wo nipa na kwa na ka kyerɛ me sɛ onim ba bi a dawiri no wo ɔse wɔ sampa aside ho be Chesamfamfiri baaye no wo hyɛ dan kɔ ne kuro mu ankasa ankasa da kuro mu sa ha ankasa kra na yinuma sɛ tachiman na yɛde bia na yɛyɛ kɔ babosom na ama yɛte asɛ sɛ ofiri dawiri ba dawiri no menim dawiri kuro na ɔnso nka nkyɛm sɛ kɔ hɔ ne ana kɔ hɔ kyena pia we die enkamedi sina ma wo sɛ kukuo bi nso si dan na no ɛhɔ nom sa ɔno so die no yɛ bosom na duro amfamfiri duro de so obi ba ha no mu na nipa no wonya ba bosom no ɛhɔ nkwa na wonya kyerɛ wa mamre sɛ mama na wakasa mama kokɔ a ɛyɛ den na sɛ wo konko a yɛbe sɛ bia mo ayɛ den ama wadware ɛwɔ ha yɛ mfa nkosi bia yarefo aba nubina hodo baburu bɛ 36 ɛna gu kukuo ni gu mu wow ana ya tai nti wo ba na yɛsɛ bia mo nti sɛ yare ne te sɛ de ekwa ne dika sa wi ma wo na ɛdwo no ɛdwo yare no nti ba sɛ duro bia ɛde bɛka wo bia no ɛno an sɛ de ayaresa no ba nana enya asɛmpɛ na mepɛ na me de ana da bia mpɛ sɛ me fifi ama mahwefo mo ho sɛ ayi tuntum bi nso si pila na chi hɔ saa de he we no ai simpi ye ka simpi ɛno na mfamfiri ba ogina so tukosua ogina hɔ no ma tukosua na wa hwem na wa ba bɛka problem na o de bae no akyerɛw simpi aya ka ene na ma be ho bi simpi ɛno nso kro na no so bi ba na bɛbɔ ho ban ɛwɔ bosom no ho ana wo yara na sɛ wo ba bosom no nkyɛ kwa na ɔkyɛ ho ban ba na ɔkyɛ obi bia ye ma wo ye ububu mo we na amamre bi ayede enyo nso bo hu sɛ nwura ububu mbebrebe ɛwɔ hɔ ɛyɛ amanfo di basa na sanse simpi ni enwi na nsa yedi ya ne ka hu sɛ wo so unyankoi we na ye o mo sɛ yakɔmene kawa yakɔmene bi obi ane ne de wakɔmene kawa de ɔno no ɛde no na ɔno no ɛkyerɛ wo no ba ɔno ne nso so no ha ne de bosom no ba amamre bi otimi kyerɛ wo ɔsɛ mo mbu no mo na mo fa mo so what is that depend obi ane ne ha wo be kyerɛ wo sa de yɛsɛn wo kɔ ha no asɛn wo kɔ ha na ma na we de metwea mani no mo hu sɛ classes bi wo hɔ saa dan no de asɛ ɛyɛ special bi saa ɛno ɛyɛ hwan da kwakwa brand here dan Paris ni no Paris comment ça va oh nice ne dan no
Oh, we French ni Neda. meka se setue. Aye. Oh, Neda. wa kire se wo free France ampa. Mm. Just ni bibia ya hwehwe nko wa wasan age ne fine. Asan boso Aye, wasa. we ko se we nwie no we so won tena ba bia ebisafo no ba. First ho no ba na ase omo akoma na kwatante wie ha na menya wie ne so won tena ho no mu bi. They say the higher no be. So obetenti me wie inside na afide okpowura inside. Oh, Parini. Da menya no French pa me ne be kan. Ani obeti komatu tape. Jema pe sape bron. Just frala frao. Kamene na. So akeka wo mama. Ti sana ha no so. Na onu ampa no kwaku abrante o ko France no. Abrabo be no ko boye. O abrabo ko be mi ntimi hu abrabo awakobo no. Ona se na so yesunsun so France oye sunsum ne nkwa de me nhunu dwumadi a ono no odi no bati de me odi ma me no ana de bia me ka ho asem. Oyavo putupru ensrahwe a ye de ma ye na komfo no ma wonum nim de ete sunsum ase awedre akwadre eni owu sunsum no na kwadwa di se na broda de no ha ene edu besi na ansa na no na emfa na no di sem kakra emfa emma mahwefo ene adofo a mo hwe ye fra chichiri ene benche ewo nkomopa kasamfonyini eso nana yo me do bibia de bia me ka se comments am de bana na manage ma me nso me hunu se ampa se de me kire no munya nte ase munya bibi mu hunu de me pa kire na mo munya mo ho mo nte ase de bia me ka me se ya de suane ya de kire e bia de wu nim no mimi nim ne bia wu nim de se bibi kire wo so a wo de fabra wo de ba na se nkyirase wo mo ye be kire wo se nkyirase nsu nim so a e be mo hunu se we de eni nkyirase te de bia me do bibia asese mo hwe me mo nkoso a me ma papa mo amwa amanone a de bia mo frɛ me yero ho koso mo adwuma no fa no kre se de bia wo ye ne ye sa pepepe no me da mo ase so se de bia mo hwe me na mo subscribe mo ma amanfo ne afoforo nyina so asonte de wo hunu ye de wonte ye o se ba ma bia bakasa fidie no so waba mi de ane so na broda kutie ne na akutie na be hunu se som no enya de bone na ya de papa do bibia ase that's bro orofo yese ketewesew eya na eyese ne dudu orura na kwan na wasade ya nse da bia meka che ose ewie ewo aboboa na enkomopa kasamfonyini ewo ni papa predima anti time chukuru na subscribe channel no ne di echi na de ehye tokurum de ehye bom se ye papa nko ade a ebeyi abakonkon so na wonya baabi pa akobo wo ho adwa MC Rapture sunsumu IGP mede wo besia ebre se ne fata mesa no wadi ehia ewo kasamfonyini so epiem ahweye ene behema makram Adia channel na hwei Enkomopa TV channel na me hwei the authentic man ni Enkomopa TV ni me say Enkomopa TV Paul Amantem esumu sire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesa so to kotwa masa to yo se enya ye una enyu aye enya akroma be cha ukwa be hihi ni be yu aye Enkomopa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy